Yɛda mo nyinaa sɛ bere no do nyinaa mo ka yɛ ho. Ɛma sɛ yɛsua yɛ nkyi. Na mpanyin sɛ owurɛ fi kurom hina bɛn a wɔyera wɔ adwaba ase. Na ono yɛsua as Kumase nifa, ɛyɛ asɔkɔre ma mpɔho abɔkɔsɛm. Na ɛnɛ yɛduru tafo yɛhwɛ Kumase benkum. Ɛdeɛ na ma Kumase benkum ɛda nso. Tafo edi kan ba ansa na santoma nkyɛkyerɛ no ɛba na na ma ɔbɛn na tafo tu yɛ nam so nti ama tafo enya dibra a ekura no sɛ asanteman ɛnya se Kumase ebenkum. Abusua bɛn ene de tafo akonya no. Na deɛ na yɛ tafo entam. Na ya na yɛtate sɛ bebia sɛ bia yɛ asanteman atena yɛ ne asanteman ahyia yɛ no. Ɛyɛ sɛ bi tafo hene ene de asase ne ma asanteman. Ne kura bɛ ne wom. Ene ebi ho ne nyinaa. Medin de maame Fauzia. Abusua wɔn edi tafo akonya no ɛyɛ agonafo. Akonya ne din ankasa ɛyɛ Pɔnkɔ ɛne Safo akonya. De nti ayɛ Pɔnkɔ ne Safo akonya ne sɛ ɛnam Nana Pɔnkɔ baafo so ɛna tafo ɛbaeɛ. Ɛna ɛnam Nana Safo agyeman ɔno nso abrɛ so ɛna tafo enya ntam kɛse enya tafo entam. Ne ko ahodoɔ wɔ ko yɛ no. Nana Safo ko ahodoɔ wɔ ko yɛ no. Ɛna ma tafo enya dibra ɛne wɔn ɛyɛ Kumase ebenkum no ɛbaeɛ. Ɛno nti ɛna tafo akonya ne din ɛde Pɔnkɔ ne Asafo akonya no. Na abakɔsɛm kyerɛ sɛ tafo na wɔn ɛwɔ akwamu. Ɛbra wɔ hene kɛse no wɔ akwamu Nana Ansa Sesiriku a wodi kan. No wɔte aseɛ no. Na ne nua ba Nkansa. Na wɔno nso ɛna na ɛyɛ akwamu ehema. Ɛno nti Nana Ansa Sesiriku ɛhyɛ de to hɔ sɛ wuwu a ne nua ba Nkansa ne mamema wawo ɔmo yɛ ntaafoɔ no panyin no ɛne yɛmfa ne ni adeɛ sɛ akwamu ehene. Na ɛnam dɔ a Nana Nkansa no wɔwɔ ɛde ma kakra ne nti no. Ɛbra Nana Ansa Sesiriku ɛkra kɔɔyɛ no. Wɔne atenankonnwa no mu bi ɛne mpanyinfo no mu bi fa asebu akwan so ɛde atakakra no esi akonnwa so ɔde ne di adeɛ sɛ akwamu hene. Ɛba saa no ama asomdue amma sɛbi akwamu basa yɛ sɔre wɔ akwamu paa. Ɛno nti sɛ de bɛyɛ asomdue bɛba ne nti no. Ɔman mu ne nyinaa tentesi kokɔ de kyerɛ sɛbi Nana Nkansa ɛne wɔhene ɔmo de ne di adeɛ yɛ obiri yɛ boa. Ɛne nananom a ɔmo ka Nana Nkansa ho no. Ɔmo de ne di adeɛ no. Ɔmo nyinaa ɔmo bu ɔmo ketem efiri akwamu. Nana baafo ɛyɛ Nana Pɔnkɔ baafo ano ɔno bɛyɛ tafo hene a wodi kan do. Ɔno wɔne ne nua ba obi yɛ atakora. Ɛna ne nua ba obi yɛ atakora nso so ne ne babaa Akoma Adoma. Ɛna ɔno ne ɔmo mpanyinfo no bi ka ho. Ɛna ɔmo ka Nana Nkansa ho. A ɔmo bu ɔmo ketem firi akwamu. Ɔmo ne namu a na ɔmo bepie mu ɛwɔ asantema so. Ɛhɔ no ɔmo bɛbɔ ɔmo sesen a ɔmo bɛka esumnya ɔmo bɛka asantema so na ɔmo bɛtena hɔ bi. Ɛno nti ɔmo tete hɔ no ankyɛ ɛna ntɔkwa asa asɔre wɔ asantema so. Ɛna baafo Pɔnkɔ wɔne ne nua baa ɛne ne wɔfaase ne ɔmo aka no ɔmo sɛ tii so efiri asantema so. Ɔmo ne namu a ɛna ɔmo kɔpie asase bi deɛ bi a na ɛda hɔ. Na asase ne bɛn Kokofu. Nti hɔ nom na ɔmo fi asantema so no. Ɔmo kɔpie kɔbɔ ɔmo sese. Na ɔmo tu hɔ nom den ɛmo so. Na ɛbɛn Kokofu. Ɔmo tena hɔ na hɔ na asetena ne nhyɛ da nkɔ yie mfa mo ɔmo saa. Ɛno nti ɔmo firi mo so ɛna ɔmo sɛ si so bio. Ɔmo ne namu a ɛna wɔn bepie adwuma mu. Na adwuma mu hɔ no de ɔmo tena hɔ kyɛ kakra. Adwuma mu no ɔmo bɛtena ayɛ. Ɔmo bɛtena adwuma mu no ankyɛ ɛna wɔn a no ɔmo ne ɔmo wɔ asantema so no. Ɔmo nso ɛyɛ aduanafoɔ no. Aduanafoɔ no nso so bɛka wɔn ho ɛwɔ adwuma mu. Ɔmo bɛka wɔn ho wɔ adwuma mu no. Ankyɛ ɛna aduanafoɔ no nsa nya baabi ɛwɔ Sentreso. Yɛka Sentreso a South Sentreso a Bebia Government Hospital ne wɔ nom no. Ɛhɔ ɛna sɛbi aduanafoɔ no nya baabi kɔtena ayɛ. Na ɔmo kɔ na nam ayɔnkofa no ɔdɔ a na ɛwɔ ɔmo ne agonafoɔ ne ntamu ne ntina.
nanka omo hwɛ sɛ nka agonafo no ba bɛka omo mo nyina akɔtena sentwe so nanso so nana pɔnkɔ baafo ɛka kyerɛ aduanafo no sɛ bebi wɔtena ayɛ ɛno nti no ɔno omo nkɔ na omo esi so kɔbɔ omo sesen wɔ sentwe so ɔmo kɔbɔ omo sesen wɔ sentwe so no ɛna nana pɔnkɔ baafo ɔnso so ne nkrɔfo etu fi adwuma mu ɛna wɔn ɛba wɔn anim kakra ɛna wɔn kɔbɔ wɔn sesen wɔ baabi a wɔn tu hɔ nom di krɔbɔ no ɛhɔ nom na mprempren yɛfrɛ hɔ nom Dr. Mensa tafo ahemfie anata tafo hene fie no ɛwɔ no ɛno nti wɔn kɔbɔ wɔn sesen wɔ hɔ nom no ɛna sɛbi wɔn esi wɔn ɛdan ɛdesi hɔ nom na natafofoɔ no nso ɛmmaa no na wɔn dwuma wɔn die ne sɛ wɔn sɛbi wɔn de anwea ɛna wɔn de nwene kukuo ne ayowa ne nkeka ho nyinaa na yɛ mmaa ne nsa no adwuma nti anɔpa biara no wɔn mmaa no eti so anaasɛ wɔn mmaa no ekɔkyi ne kɔpɛ clay anaasɛ anwea yɛde nwene ayowa ne de ɛkeka ho no wɔn kɔpɛ bi de pa na wɔn te si mu wɔn nenam mu no ɛna wɔn kɔpie sotene fɛfɛɛfɛ bi ɛna nkwadaa ne sɛ ebinom yi wɔn sɛ ebinom yɛ wɔn winom ho sɛ wɔn te anwea na hwɛ wɔn hwɛ na anwea ne sɔ paa na wɔn sɛ ei sɛ de anwea yi so yi deɛ yɛnkɔ bɔ yɛ awofo amaneɛ ɛna nkwadaa ne dira mika no wɔn kɔka ne gyesɛm no ɛde kyerɛ wɔn maame no ɛna wɔn nso so wɔn antena ase ɛna wɔn di nkwadaa yi akyi baa wɔn baa ampa ne nua ne ampa sɛ anwea no ɛfɛ ne saa sɔ nso nsuo no nso so ani nsuo no nso ɛdɛ ɛna wɔn yɛ wɔn adwene sɛ neɛ sɛde anwea no sisi tie no na wɔn tena ho nso yɛ adwuma yɛbɛboa wɔn ti no ɛna wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛtena hɔ ɛna wɔn nso bɔ wɔn akura kakra ɛna wɔn bɔ wɔn kunu mu amaneɛ sɛ sɛde nsuo no ho si tie no nsuo no din ɛde santa nso sɛde nsuo no sie ne nti no wɔn bɛbɔ wɔn sɛsɛn de sɛ wɔn kunu mu nso kɔ ahayɔ na wɔn nyanam a na sɛ wɔn bɛfi na wɔn yere mu ne fie a na sɛ wɔn afa nsuo santa no ho na wɔn de nam na yɛ de ɛde abrɛ wɔn na ɛbrɛ a wɔn kɔtena nsuo santa no ho no na wɔn hwɛ asomdwe a ɛwɔ hɔ ɛne sɛdeɛ na esiti ɛhɔ nom sitie no ɛna ɛma wɔn kae wɔn nkyi baabi a na wɔn te ansa na sɛ bi nana nkansa kɔfa deɛ ɔkɔfa baayɛ no ɛde ba wɔn efiri fie bɛtena asantama so bɛduru baabi wɔn de aduru ɛno nti nam so wɔn tu hɔ din tafo sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛma daa ne daa wɔn bɛkae wɔn nkyi nti nsuo santa ɛho wɔn de kan bɔ wɔn sesen no ɛna wɔn tu hɔ din ɛyɛ tafo ɛno nti ɛbrɛ bi na nana pɔnkɔ baafoɔ wɔn ne mmeranteɛ wɔn tu mpasa ɛna na wɔn hwehwɛ ɛpom hɔ ahu sɛ ahwɛ sɛ wɔn nko ara na ɛte hɔ anaasɛ nkurɔfoɔ foforɔ bi nso so ɛwɔ hɔ wɔn so abɔ wɔn sesen nti wɔn nenam mu a na wɔn kɔhu nkurɔfoɔ bi a wɔn nso so sɛbi wɔn so abɔ wɔn sesen a wɔn te hɔ na yɛ buokumfoɔ na buokumfoɔ no nso so no na ɔbaa ɛna na edi wɔn so sɛ ɔhene na ɔbaa ne din no na ne babaa ne yɛfrɛ ne babaa Afidaa ɛna sɛbi ne maame nso so no na yɛfrɛ no Afumanin ɛno nti Afumanin ɛne buokumfoɔ no ɛbɛfa atafofoɔ n'adamfoɔ ɛma wɔn tena asomdwe mu na ɛbrɛ Afidaa sɛbi Afumanin kra kɔɔyɛ no ne babaa Afidaa ɛna bi di adeɛ sɛ buokum hene na ɛbrɛ a nana pɔnkɔ baafoɔ nso kra kɔɔyɛ no tuamoa ntwi ɛna ɔno nso so ɛbɛdi adeɛ sɛ ɛyɛ tafo ɛhene ɛyɛ baafoɔ pɔnkɔ na abrɛ so no na asomdwe ɛwɔ tafo ɛna afei nso so no tuamoa ntwi ɔno nso na abrɛ so no na asomdwe ɛwɔ tafo na saa abrɛ a nana pɔnkɔ baafoɔ sɛbi wɔn kɔbɔ wɔn sɛsɛ wɔ krɔbɔ no saa abrɛ no na nana kɔ bia manfi na wɔno nso na ɛyɛ kwaman hene saa abrɛ no na yɛde kan sua ho adeɛ sɛ na kwaman ahemfie no anaasɛ kwaman na wɔn na ɛwɔ baabi a ɛyɛ military fort ne wɔ no wɔkɔ efie hɔ nom a ɛkɔ Bank of Ghana hɔ nom nyinaa na hɔ nom nyinaa na ɛyɛ kwaman no ɛno nti ankyɛ ɛna sɛbi na wɔti akɛntɛn wɔne na yɔkofoɔ no ɛnso so efiri asuminya baayɛ ɔmo so firi asuminya baayɛ no datafo ɛte korɔbɔ dada ne Dr. Mensa ɛna na kwamanfoɔ no nso so sɛbi na wɔn nso so ɛte baabi a wɔn te ɛno nti na wɔti akɛntɛn baayɛ no wɔne ne nkurɔfoɔ ne ayɔkofoɔ ne ba na ɔmo so bɛtena baabi a sesei ɛyɛ Barclays Bank ne wɔ no ɛyɛ Pembe the 2nd Street wɔ
saa fa honom no poku trading honom a wo sane ede opoku trading honom runabout no so honom na banks ni nyina ho na caterpillar wo no honom na oti akenten one ayekofo no so edi kan betena he betena ye no anche na tafo hene ekra koye na sebi na frempon enso so ebedi ade se tafo hene ono na breso no tafo hene otoso mi ensa breso na kon no ehya ase se ba tafofo so na oti akenten sa bre no na kwaman hene egu na oti akenten na ebedi ade se kwaman hene enu nti wo hwe nkura hodo anam tafo nsaso matafo anya tafo wo krobo osa wo tafo sebi bebia ne omoyere no motena na wo monwene omukuku ene wo moye omayo ahodo betom ena bebia na tafo wo no nso no na wo mudwa wo mudie nyina nso na ekoso esanse se won a omo edi nkwato ho dwanam so mo efiri esua no ba na so mo baba be fa sokori mampo a wo mo fa krobo na omo de dwa kakra ananso se omo de dwa kakra no nso a omo sa de omo ne kire mampo a ya omo fa akofa mampo ma kwa kosi salga no ma ha koto enkoa na wiya saba ena omo duru won so a omo duru tafo nso a ema no so wo ho no ma se bi omo anwu no mukukuyo ni ahodo nso a omo de esi ho a omo so ye de ton de na dwadie ya de se ekoso eno ntina na oti akenten hu se so nya tafofo ne be ka no ho ma tafofo ne be som no a ono nso so ne man no ebetre eno nti wo som a ne panyini baako ono de ntokwa bon no ho opentokwa pa na edin a ye de frɛ no ye esene agina moa mpantu ena wono wode ntokwa ebehuahua na na frempon wa aye ya na wone ne koye ekon edi kan no na enye oman mu na mienu nyina na na enye aman na mienu na emom na ye omompanyimfo no yansa wa ye na obekon aye bebo no onkrofo baba be hye oman ba akwase esanse sabe no mu hia do enu to kun mu no na frempon ena wodi nkuku ena nam so ma atafofo no ebeka kwaman ho anasa obehye kwaman ase na ebra na oti akenten ekra koye no na obiri ye boa ena ono so bedi ade se tafo onso bedi ade se kwaman hene ono nso abreso no na omoti asondwom ne tafofo nyina ati asondwom na emu honom na adehye ne mienu tafo adehye no ene kwaman adehye no omo ye omo adwen so mbeto ate na eje omo de agege omani nti ateto ne mu no se tafofo ne fa ate no na omo to a edin eda so no eze omo ate no gina honom de ma omo hene na kwamanfo no so fa nso omo ata omo to no so egina honom de ma omo ehene enti ateto ne mu no ena tafofo no adehye no edi kwaman adehye no so enkunim na omo di kwaman adehye no so nkunim no ena kwaman adehye no itepa tafo adehye no ede atene to fom enu muti aso chimu no onse so bi ti ade so no chimu na wo kire se wo hene na wubu no me de ne to me na ase oda me na ase metimu na se ebu pa de onya bi oni bi ma no ba asa na kwaman adehye ne hye o mabufu omo ye manso ko mbetwe tafo adehye ne do makọ na nka yakwa ko twe wo maso nso tafo adehye ne dwane eno no mukọ fie kọ ba amane a enam so ma obiri ye bo a ebesane kun edigu tafofo no so a saa kun ne mu no nso tafo esedi nkuku a enam so ma tafo ekọ so ahye sebi eye kwaman asesa abre na kwaman ne na ne kumase na kun ne kọ so ewo sebi eye subi ho ho no na ntokwa no ekọ so na ebra na na frempon ekra kọ na na safo ageman akoto ena ono so bedi ade se tafo hene na safo ageman akoto no ye kofo na ne ho den ye pa na kukuduro de ne be mukura susu se wo kura koma mienu esanse ade obeka se obeye no so wanya ne ho nto no ekun bie ne ho nso obekọ a obeka ho bia sa kun no kwa obedi enkuku oka ho bi nku ade enkunimde eba na sabre no so na tafo nso mudwa na ye kese amasika nso ayeden abafie pa entina tafo de edwadie no se omo tra na omo tre enam se krobo ho bebi omo wo no masetena mu no omo tiye ena tafo nso so omo sa atekwa ho ne nti no enam so ma sebi adehye no mu pi ebe tena bebi omo so bebobo omo sesen be kan ho na afi na tafo ene krobo
na kɛseɛ ɛna na ɛyɛ enti Nana Safo deɛ na abrɛ so no wɔde nhyira nkasa ɛna wɔde ɛbrɛ tafo na abrɛ so mu no ɛna na wɔhene kɛseɛ bi a na yɛfrɛ no Atala Fram na sɛbi ɔno nso so ne sesen ana na hemfie na ɛwɔ kokufu a ɛbɛn Atebubu na papa no anasɛ saa wɔhene kɛseɛ no Atala Fram no na wofa ɛyɛ asua Fram ho ɛba kɔ Volta ho ɛtena mu a ɛde kɔ Bosu enum ɛna afei nso ɛyɛ Senchi Ferry hɔ nom nyinaa no na hɔ nom nyinara ɛyɛ Atala Fram dea na no yɛ kofoɔ na no ho nso so wɔde ne yie papa ɛnya asɛm ketewa ɛna Kwaman Kumawu Agogo aduanafoɔ no nso so no mu nso so ɔmodwuma no ɔmoyɛ paa ɔmo nyinaa kɔ ha na ɛbrɛ bia ɔmo ahafoɔ no anasɛ ɔmo abɔfoɔ no bɛtie si Atala Fram famu no Atala Fram kyerɛ ɔmo no ɔmo ku ɔmo na ɔmo nso tena ase hu sɛ de bia aduanafoɔ ɔmo nyɛ mma ɔmo yɛ mmarima ɛne so ɔmo tena hɔ nom ama Atala Fram akuku ɔmo mmarima ne saa brɛ ɔmo nyɛ ho hwee ɔmo nso tena ase sɛ ɔmo hu sɛ Atala Fram onye obi a yɛkɔ no so saa anasɛ sɛ yɛde kɔ no so a na sɛ ɔmo mu nyɛ duro metime di no so nkunim ɛno nti ɔmo to nkra bɛbɔ Kwaman hene amaneɛ ɛyɛ na obiri yɛ bo a ɔmo bɛbɔ na amaneɛ ɛna afei nso so wɔ mo saa ɛka kyerɛ tafo hene Nana Kantan ɛyɛ Nana Safo Agyeman akoto ɛsrɛ wɔn sɛ ɔmo mɛka wɔn ho na wɔn nkɔko no ampa ɔmo nso bɛka wɔn ho ɛma ɔmo kɔko no ɔmo di Atala Fram so nkunim ɔmo di Atala Fram so nkunim no mpempena de pii wɔ hɔ a ɔmo sesaeɛ ɛna afei nso yɛde bɔ ɔmo aba so deɛ yɛdi kan deɛ tafo nyaeɛ no tafo anya ntahra ɛna afei so frontomfrom a na ɛyɛ Guan hene no ɛdea ɛna wɔde baeɛ ɛbrɛ bi a ne werɛ bɛho no ho no saa brɛ no ne werɛ ho no ho a na ɔmo yɛ setwene nso na ntahra no nso abɛde ama no anigye brɛ mu nso so saa enti na ɛkame ayɛ sɛ wɔde yɛ dede saa Nana Sabi na saa brɛ no mu no na ɔmo hu no so wɔde yɛ dede na nso so na ɔno na agya wɔde yɛgyegye ne ho anaasɛ wɔde gye n'ani na wakyerɛ sɛ ko na ɔko yɛ no nkunimdie ne abotire yɛde maa no no ɛno na wanya yi ankyɛ ɛna Nana obiri yɛ bo a ɛne sɛbi aduanafoɔ no a no ɔmo te sentre so no ɔmo no ɔmo ɛko yɛ ɔmo no ɔmo ko yɛ na ɛyɛ aduanafoɔ no mprempren dɔmaafoɔ no ɔmo no ɔmo ko yɛ ɔno ɔmo ko yɛ di kan no ɛna sɛbi de ɛko yɛ di kan no obiri yɛ bo a ɛfa ne tiri didi mu wɔ bɛfie de ɛtɔ so mmienu no ɛna sɛbi obiri yɛ bo a ɛtɔ wɔ akono a sɛbi so ɔtɔ wɔ akono ɛno mu no ɛna ɔmo kɔfa sɛbi ɛnam anto ahene so ɛma ɔmo kɔfa sɛbi ɔpem so setu ɛde no efiri akwamu ɛbaeɛ a obedi adeɛ sɛ ɛyɛ Kwaman ɛhene ɛno nti ko edi kan wɔ kɔɔyɛ ɛyɛ sɛbi ɛyɛ dɔm akon no na bra no mo ɛte sentre so ɛnam sɛ ɛnam dɔm aso ɛna obiri yɛ bo a sɛbi ɔtɔ wɔ akono no ɛno na ɛyɛ ko edi kan a wɔ kɔɔyɛ na ɛnam ayɔnkofa no dɔ a na ɛwɔ sɛbi aduanafoɔ no ɛne agonafoɔ no ntɛm ɛko edi kan a obiri yɛ bo akɔɔyɛ no tafofoɔ na nkɔbi deɛ ɛtɔ so mmienu nso tafofoɔ nso anyɛ dɛ ankɔbi ɛno nti da koro na Nana Safo sɛbi ɔwɔ na ɔpɛ so wɔgye n'ani ɛna ɔma a ne twene kafoɔ no sɛbi wɔn esi twene so na wɔde ɛgye n'ani ɛno mu no na nkra ba sɛ ɔpem so setu a ɔyɛ Kwaman hene no sɛbi ɔyɛ dede ha no ɛno nti no ne ntahra no ɛne ne frontomfrom no wɔn famre no ɛna ɔka sɛ dabi adeɛ nyɛ wɔde adeɛ ne adeɛ a mako agye nso so de mede ma wa ɛnyɛ yie no kwasam nso sɛ adeɛ no so na nyɛ sɛbi ɔpem so setu dia na yie Nana Safo dia ɛno nti wampene kora ma ho kwan kora ha ɔmo yɛ dom bɛyɛ bia Nana Safo ka sɛ dabi da wɔmfa frontomfrom ne ntahra no ɛmfa ma sɛbi ɔpem so setu ɛno na nam so ɛma ɔpem so setu bɛsane ko ɛde egu sɛbi ɛyɛ tafofoɔ no so na wɔn ko wie no Nana Safo ɛtɔ wɔ akono ɔtɔ akono no akyi ne nyinaa nam so ɛma ɔpem so setu ɔmo fa sɛbi ɛyɛ mpempena de ɛwɔ tafo akonya no ho ɛne ntahra ɛna afei nso so ntahra no ɛne frontomfrom ne nyina akyi no wɔn de kɔɛ no wɔn anya tafofoɔ no kora saa dɔm no yɛ wɔn adwene sɛ sɛdeɛ Nana Safo wɔwɔ akokuduro
na se be wo ye na ade a se onsuru obi a ne nti no omo ye omo adwen se omo bedwa na koma omo bedwa no ahwe se na koma na ye mienu ana se ye baako se se de ozitie no no omo nyina susu se wo kura koma emienu eno nti omo dwa no omo dwa no omo hu se na koma no eye baako te se de obi ade eye baako enti saa kwan wo fa so wuye ne mu no enanam so ma tafo sebi entam no eba ye tafo enwa na se ye de kai wu a na nasafo agema akoto ewu ya ye se dwa no no ehwe se na koma ye baako ana se bienu no enanam so ma tafo enya ne ntam saa kon no mu no ede pata birbi ebo tafo ade hye no pa enti nam so ma ebi mutu firi tafo ade hye no tu firi tafo eno mo nenam mu ano mkopi achem eno mo kobo mo sesen wo honom ho a omutu hodi nso so tafo eno ti achem a eye tafo e wa achem no eye tafofo wo mo kumase no enam na nasafo ewuo ne nti no ena se bi wo mo kwekere achem tafo na ebra bibia kofom no ebi mu bae ena ebi mu so ye den eka achem ho no enti saa abra ni mu no ena tafo esa akwhye sebi eye kwaman asi ebi mu na ebra asante saa abra no obri ye bo a momien kai se obri ye bo na di kan ehya ase se nka asante anasa mama ni nyina nka omo homo mu na nka omo kokon entia dencha no monje omo ho free denchirem sebi wentimi eni so enkunim eno nti ebra opem so se tu baaye no wo ba so nyenye ono nkwa na baaye woni na danfo obri konfo no che baaye no no mo sade mu suban eka ho suman dom fe de kan ho baaye no eno nti na se niema hodo mu de gugu akwam wo baaye no so sade yesi ko a okosua no ewo akwamu no de ni nyina baaye ena obi na obetete esadom no mu nya ho de ne ekiro mo kwan ye fa so ye den ekonyina eno nti no opem so se tu de no aboa no ho se denchira sane de obekọ na natafo nso so ka ho bi denchira ko edi kan a denchira asante didi denchira so nkunim no tafo ko bi na tafo ko okonye no so de wokon de boa pa ema nkunim de ye den ebaaye ebra na nasafo ekra koye no nana ofori kan ena ono so bedi ade se eye tafo hene edi ane yetade frɛ no eye krobia ono na breso tafo ene achem ehene baako ekokon omumom no omdi kan kwakọ kyekere eka no anase onu bedi ade no ono na de tafo ade hye no wode won ekọ achem no omukọ kyekere achem tafo a ekire ne bisa ye den esa eba won enchie no enu nti ebra de di kan sua se ekon ahodo ekon mienu a sebi kwaman ene doma ekọye no omanko bi esanse ne namayonkofa na eda won ntem ne ntem eno nti ko a edi kan a tafo ekoboa kwaman mo mo ne doma akoye no eye nana ofori kan na abre so sanse sa abre no na nasafo awu ama ono na babedi ade na kwaman na tafo nzo ede ehye kwaman ase eno nti na mso ma won ye de ekobi na omukọ kon no nyina mu no ebaaye no nkunimde ye den ebaaye na denchira kon no nzo so no na ofori kan abre so no ena denchira kon no won ekoye na tafo nso so ene sebi achem ehene baako na kwame ageman omone no kon sabe no no so tepepo so ekon no omokon ye no pepo so kuro no na eben lake bosomtwe na won kon omokon na sante anase tafo ekun na kwame ageman na omotwa ne ti momo de tire na nenene na ne ti no eguso eda tafo akonya no eho na tafo omo kokon a nsem omo kan ne se omo nsuro bia ekon an omo bekon ekon no omo ne gye ho omo dokon esanse omo ya akofo enti omo kokon a enwom omo to ede kenya omo honhom emakon ahodo nyina omo kwa omo di nkunimo no na eno ne nsem omo eka no na ofori kan ekra koe no na kwakudompu eno ono so ebedi ade set afo hene sabe na katati opogu ware a wodi kan na ye wasanta hene eno nti se ya achim kon no okobi techima kon no so okobi ena afen so jama kon no so okobi na kwakuponko efrimo no na twene bo a kodua eno ono so bedi ade set afo ehene achim kon no a enam so ema achimfo no ekofa da homefo no asado mo beka wo mo ho ema wo mo kon ye nyina mu no asante edi onsu nkonim
de nam so ema asante ekosa akon anasa ekuso akon ewo Dahomeyfo no so no na ejina emmoa Dahomeyfo no eba bebo achemfo ne bra na asante ne achemfo no eye den ekono ye ka Dahomeyfo na Dahomeyfo no ene ye enne Nigeria okwa Benin State na wo mu din ankasa no eye Dahomey Empire omo kun na asante koba ya sadom be ya hasa ahansia omo to wa akono a omba ya sebi omo boabo omo ho a se Garnet Wolseley ene ne sadom no so besi wo machi a omode kun ebe foforo wo mu no na eye saa enkrofo na ene ye from Benin State a Yero Santa Hene na nsem wone ne ho kani ene ne busua ekọ hokosra ohene kese a wo Benin State no na wo din eno no Nana Twene Bo Akodua ofiri mu no Nana Bosompem Abem ena wono so bedi ade setafo hene wono na abreso no na Nana wo se kwadwu ena na sabi na wo ye Osante hene wasakon no ka Asante ho no mokoye bana kon so waka Asante ho no mokoye ena afenso Dagomba kon so waka Asante ho ena won ekoye Nana Bosompem Abem na abreso ena sabi so nsabi anyado eye Nana Kwame Panyini ene Nana Poku Fofi won nyina na so Osante hene miensa ene won bedi ade a Nana Bosompem Abem na won so ti akonya so setafo ehene Nana Bosompem Abem ekra koye ne Nana Jan Frimpong ena won so bedi ade sebi so nsabi anyado se tafo ehene Emfante ni Asante kun na wo mokon ya sebi eya abrofo enyina be kan ho bi ni nyina emu no Asante di won so nkunimu no sa kon no tafo hene ekobi Nana Jan Frimpong okobi Coastal Campaign 1811 okobi Coastal Campaign 1814 okobi Coastal Campaign na se dinkra kon afi apema ha wotwen edu ensomu eno so no Nana Jan Frimpong a wo tafo hene okobi Nana Jan Frimpong kra koye no Nana Kwaku Buadu eno no so ebedi ade se eye tafo ehene Samanko kon no The War of Samanko eno so okobi wa afi apema ha nkono aduonu na emu okobi Nana Kwadwo Buadu ekra koye no Nana apia kire ena wono so bedi ade se bi se eye tafo ehene sabre no Nana wo se ye wakoto ena na wodi ade se Osante hene Diodo wakon no okobi wa afi apema ha wotwe aduonu ensomu okobi ena afi nso no Asante kun a na etoso emiensa eye Coastal Campaign no a sebi na omo wo ensu ano no omo ne abrofo ne kun no ne nyina nso so okobi The War of Samanko no okobi ena afi nso Diodo wakon no so eno nso okobi Nana apia kire ekra ko Nana akra kwa aten ena afi ono nso so bedi ade setafo ehene ono na bres Nana Kwaku Dua a odi kan ena sebi no ye Osante hene Nana Kwaku Dua kon ba ne no kon a wo kon ye no na ye baako saa kon no okobi Kwasi Jan ekon a wo mokon no afi apema hankono aduosia emiensa mu no saa kon no eno nso okobi saa kon na sebi onza na ekon a Asante ene mfantefo no bekon ne nyina no na abrofo no ye de eka ho tikun etoso miensa abrofo no ene mfantefo ne Asante kon ya ne nyina Asante di won so nkunimu no saa kon no ne nyina emu nso tafo hene ekobi ena Nana Kofi Kakari abreso nso Creepy War okobi ena afenso yes Sagranti War nso so okobi Nana Ankama ekra koye Nana Kwaku Beche ena wono nso so bedi ade setafo hene sabe Nana Mensa bonsu ena oti akonya so se Osante hene eno nti ekon a na etoso mienu eye Kumase ene dwaben kon na enam so ma dwaben ekobo ne sesen okufu dua me nya dwaben fufuru mu no saa kon ne nyina mu no tafo hene eka ho bi oka ho bi ena Nana Mensa bonsu eso akon no ewo dwaben hene so ne bra sebi Nana Kwaku Dua otoso mienu bedi ade no ono so wanche ena sebi wokra ekoye Nana Kwaku Bechi kra koye Nana Kofu Bechi ena wono so bedi ade setafo ehene eno nti bra na Nana Prempe course shields no sabi na wono so na wo hwe akire ana sabe nya na onu di ade se tafo ehene Nana Kofi Bechi ekra koye no Nana Yaw Dabanka ena onu so bedi ade setafo hene wo afi apem ahankono emiensa mu Nana Yaw Dabanka
na wono e ka asante ahemfo no a se bibra na prempe fi se shows baaye no wo mu hia no e de no ye de e be fi na ebra na asante confederacy no yes achichiri bi mu no 1931 na sebi na waka ho ebi wakra koye wo 19 e wa afi apema hankono aduonum enum 1955 mu e na sebi tafo ehene na yaw dabanka wakra ekoye wodi ade anase wodi mfie makomako wo ha na se wo kyere yie pa esoma santeman so yie na ebra ebeka afiama na krako no e no wo hye se wo krako a yemfa tafo akonya no yemfa ma ono ankasa ne nana boadu kwadwo eno nti ewo obubuobu sumini mu ne da edikan ewo afi apema hankono aduonum enan mu 1954 mu ena sebere November 1st 1954 mu ena omode nana boadu a wotosuminu edi ade se tafo ehene sabe na wotumfo se ageman prempe wotosuminu ena na eye asante ehene eno nti saada no a ena wosai ede ekire asante hene wo beye tafo hene eye kumase ebenkum hene ebra nana boadu kwadwo wotosuminu ekra koe no nana ponko baafo wotosuminu ne bedi ade se tafo hene sabe nana opoku ware a wotosuminu ena no wote akonya so se asante hene na abra so de nana ponko baafo wotosuminu abra so de wanya asumdwe ba kokora na de hye tete no a mo kire se wona de hyekan to odi akonya no anye yie omone no konya se de hye so de kase omone wuni ne yie anaso omone obetwema nso na wote akonya so a won hwe ye befa otirim enu nto omone ne twenya kopem se da koro no abreye ene ono aye de etu no ho ade so wontimi ni ade se tafo hene biem enu nto otu no ho ade so no ene omode akonya ne ma ne wo fase emprempre tafo ehene na ne jan frempon wa bebio ena sebi wono so bedi ade se tafo hene obedi ade wo 2nd September 2001 ena obedi ade se tafo ehene bepom nne na ne jan frempon abebio ena wo ye tafo ehene eno nti nne no de yesua ne se yesua se tafo akonya no sebi omoye agonafo a na won ewo akwemu na ebra na nansa sisiriku sebi wakra koye a waka se so wu a ne baba ene nua bankansa ne ma wawo mo yentafo de panyini emfa ne ni ade a na enam do a na nankansa so wode makakra ne nti wode kakra ne di ade ama asumdue ama akwemu no enam kon ne mu no na nankansa ene wo hene wode ne di ade sa kwamu hene ene mpanyimfa no mo ka ho no na ba afo ponko ono so ne nua ba krobia ena afenso so no eye ne baba ha akomadoma no mu nyina so ka ho bia omufra kwamu ebetena santema so omufra santema so no na ba afo e ka omommo mbebo omosesen e wa anua so nso so kro no omo chechere ombo ho omotu hodin anua so nso na eben kokofu omo tena honom no ma nche no mo se firi anua so emo so omo anche no mo se firi honom betena sebi adwumam na domafo ne betena wo mo nchen no domafo nso betena honom anche na domafo no firi ho enom kobo omo sesen wo sintweso ena nana ponko enso ne nkromfo firi honom kotena krobo eneni nei honom ena efre honom Dr. Mensa tafo hene ahemfie ne honom a sebi ebrasa granti wo kuna chi na omo sen asantema ya ahemfie no ena tafo hene de na sase no edema asante de honom ye asante atena ye ne asante ehye mu bia yesi asante ahemfie edisi hwa honom eye menhia ahemfie no eno na chi no ena sebi krobo enkwada no kohu esu bia ne efre na esu santa na anua no so e wasu no mu nso na eso enam so mama no kobo omo sesen ho se de be ya omanya anua de aye omo adwuma na omo adwuma omo ya nkasa ne so omo sene omo nwu ne nkuaba omo nwu ne kukuo ne sabi ayowa ne de ye adwuma no de ye aduane no na omo adwuma omo ye na enam se nsu omo koto ye ne ho no masomdwe ho ne ntina eno mutu ho no mu de ntafo se de be ya da omo be kai wo mu nchi ene esua se buokrum hene a omo di kan chichiri buokrum ne yoba ana na edi hene oba ne din no nso de efe no afumanin na wo wuye ne baba a wonu so bedi ade ne efe no se bi afida
na efide afiri mu na nsa na akonya na eda ne de aye de ede aye mmemme dwa si di bokrum so nsebo ba yebesua ne nyina na yesua se da na oti akentene ayekofo no nso ba aye no na kwaman wo ho na on nso betena baby asesei Barclays Bank ne wo no a ebe mpoku trading no ho no mo so ye de ebetena ye kira nsa na sebe kwaman hene wu ama na oti akenten so bedi ade se kwaman hene a wode kon ekohyehyɛ sebe tafofo no so a enam so ma na nasafo eto wa kono no yesua de nti a sebe tafo entam ye de ebae ene yehu bra sebe tafo eye de ebeye kumase ebenkum na nanom ombedi tafo akonya no sebe mema famu no omo yedu enkono ena ma famu no so omo yedu ensia mema no won edin mema no won din ne nana ponko baafo ena afenso nana tua moa antwi nana frempon ena nana safo agyeman akoto nana oforikan nana kwakudompo nana twenebo akodua nana bosompem abem ena afenso so no nana Jan frempon wodi kan nana boadu kwadwo ene nana apia kyere nana kra kwaten ena afenso nana ankama nana kwaku bechi nana kwaku bechi krakoy no nana kofu bechi ne baye nana kofu bechi krakoy nana yaw dabanka ne baye nana yaw dabanka krakoy no nana boadu kwadwo awre a otosomienu ne baye nana boadu kwadwo awre so krakoy no nana ponko baafo otosomienu ene baye nana ponko baafo a otosomienu baye krakoy no nana Jan frempon abebio asese won na yetafo hene emprempren no ono nso so eba bedi ade setafo hene ema famu no nso so no womo eyedu nsia nana obi ya atakora a wono eye nana ponko baafo ne nua ba na no ka no ho no ne baaye no ono nso krako ne baba akuma adoma ene ono nso bedi ade setafo ehema ono nso krako no nana tiapo ene ono bedi ade setafo hema ono nso krako no nana sewa abojo ene ono nso bedi ade se tafo ehema nana sewa krako nana kunadu yadom ene ono nso bedi ade nana kunadu yadom krako no nana afia twomponsia ene ono nso bedi ade nana afia krako no nana twempon soa ene ono nso ebae nana twempon soa nso krako nana afia panyine ene ono nso bae nana afia panyine krako nana afia kuma bae nana afia kuma krako no nana dakwa ebae nana dakwa krako no nana agya dabo ebae nana agya dabo krako nana saa ampem ebae nana saa ampem krako no nana masewa bae nana masewa krako nana afia adoma ebae nana afia adoma krako no nana akosua ba enso bae ena mprempren nana adwo akwanedu ono nso so wona sese wote akonya so setafo ehema titafo ema adwa no nananom dunsia ene mema fam no nso so no eye edu enkono enu nti ne hanom ene yede tafo adesua no yedi esi medin ede mamefozi otweda mponyankopon ya adoma yebihia makramo